Bishop Acho Morphin Shapa. Vamos mejiso na mamuzo afichapa afisa sene yangu panda roma yina tinkom. Amen. What are my share school and Jumedi Cassia, the Asha and say we old student. Now, while Kowanima Babia Chancellor, the highest position I was school more at the same Sen Osifano. Nye bibi ketwa didi kame da yangu pon ase se wa mame adomo a school a etete me yedi me aba bedru dia yedi me abegina se me yenhwe na school no nko nanim. Modi mo bia yetimi ebetimi bia no yabo wo school no ho na me yimi se ne aduro yi soso no yankopon be ye adom. Na yesre nyame ne se yempen su school no betre. Baby I want to say hosa your baby fry ya jea the person is the school no motre na other faculties ni programs are intimi ya de yebitimi aye sa na me na yes ya me so be me ya dom na yebeye na enim se yankopon a wahwe school no wohwe school no ni mfiti ase a ye na enim ni mfiti ase no na obedi behwe na enim se nyame nsa wo enim se yankopon bedi anim na yakoye anim yie na school na ba be school kese pa wa Asante mem ha ehun beba enipa bebre mfaso Empanyifo ane omo ebitu agina omo amoda no school for nso omo nyina hyewase mo komonim ni ani so ade hono kese won chefa ewom ene sen de na woka kire omo wadwuma bebre na me de ye me de ne se council chairman no one lawyer kwamboafo se wo track be history a obohu se baby amako bia no me ne kwa me na ye adwuma me be bishop okumase no ono na no ye leche me ne na ye adwuma me ko ye presiding bishop no kwa me be ye lay president me ne na ye adwuma e na hai so aba ne se ye minim no onim me inim se de sie ye adwuma efa penifo so wo school ho ne nyina so no yenim wo mo pa yemfiri enya hoho bi afa ne de akọ ye nyina yasom wo school ho wa kwan hodo bebre so enti school no ne ombetima ye wo weakness ne bo form ne ade nyina yenim na yenim se de nkabo mu ye ne vice chancellor you know oni boboa ye registrar wo obi a what adwuma na se pa ye isa no ye registrar o ayi takwa sa university wodi adwuma wo pa na waba nti onye obi a wonim ni a oye ene wa chechirefo akese enso so a wo mo yenim ni a ye kire yenim ni a ye ye wo students bebre a wo mako eho ai binumo ye adwuma akese be pese sa students ni nyina students body ni nyina wo ba beta ye kire na school ni yebetimi aye amana konkan se usuku gidin a wo na wagidin enti yenim se yankopon beboa yen mo so se bibi wo ho ne de ba Opemsuo ho se monka ho asemaye a wo be manke akom na moaka na amanfo ate no maba yebo yeda se mfa no nsi ho na afa yenhwe Methodist ona odi omoni de panyimpa moyi no ebechiaye baby say aden na Methodist asafokese ti say na moyi bishop na hu behia asem de beba yira ho edna bechire no so he a presiding bishop so he Methodist abakosemo a Methodist ni asori di kan ba Asante memo the first church ba Asante memo any Methodist na Kwaku ya penso na asono so eba no nyesi fiti ya ne bae because amre no ni sini hu bibia da enti freeman odi aso no ba no kra no ye chi no tra kusa for so many a year man penny for ye nhwemu se ye manomra ansa na ye banaba na obeba ha no asantefo adehie bi ta akire ene ma asore no etimi ya asore wa ha enti betes asore se wo hwem pa utumfo ne nasefo
woman a gye asɔr no de baa ha Freeman baa a ɔka sɛ ɔbɛyɛ school no wodum asɛm a nana kan nana sɛ yɛn asanefoɔ deɛ yɛdeɛ nkɛ ɛkwafuom ba na yɛtɛ ne yɛnananom bɔ yɛ papa nti yɛn sɛ waba na ɔso ɔbɛyɛ school no ɔbɛfa yɛn nkɔlaa no de ɔma akɔtena dɛm hɔ akɔyɛ ɔmo hɔi biara ɛnso ɔtaa n'akyi ɛne yɛtii suku KO school yɛ wɔ ha mpanimfoɔ afa school no mu no yɛka kyerɛ wa wonyɛ ne otumfoɔ kɔfa adwene no baeɛ sɛ Methodistfoɔ mmoa no nyɛ Prempeh College mfansepemfoɔ ne ɛwae bi de bɛhyɛ Prempeh College ase na Presbyfoɔ bɛka ho ne Asante man Wese College koraa ɛhwɛ aseɛ ne ni ha ɛnso yɛyi de baa ha nti Methodist ne Asante man deɛ yɛayɛ bi na sɛ yɛyi pani a ɔntumi ntena nkran sɛ yɛyi me ntumi yɛ pani a ɔmma ɛmɛkyɛ otumfoɔ na ɔmɛgye nhyira ɛwɔ otumfoɔ nsɛm nti ne yɛde no baa nnɛ sɛ kɔ ne kɔgye nhyira yɛsɛ yɛho kyerɛ yɛn a na yɛhia fotuo bi a ɛtumi akɔ no hɔ na Opemsuo ama yɛ adwen na yɛakɔ so deɛ ayɛ nsɛ nti yɛde no baa ha no ɛno no yɛne Most Reverend Bishop Emmanuel Asante Kane Presiding Bishop Methodist Church Ghana ɛna ɛtwetwe nkɔmmɔ yi ɔpanyin wadaroma yɛwie ne korakora ne sɛn de na wɔka kyerɛ Ghana man Asante man sisi a yɛde new Presiding Bishop abɛkyerɛ Iwrɛ ɛnɛma mmienu ɛna wɔn sɛ ɛba yɛ aba abɛgyina so ɛnwomasua ɛne nyamesom nyamsom ne nwomasua ɛyɛ nyinaso a ɛyɛ ɔman yie sɛ yɛma nyame ho suro nyɛ sɛ yɛde ano ka kɛkɛ yɛfa Awurade ne yɛfa no nokora mu na yɛde nokoradie yɛde adwuma bi ahyɛ nsa na yɛde nyame suro ɛso mu a yɛkɔ anim sɛ yɛma yɛn nwomasɛm so ehia sɛ yɛamfa nwoma yɛnsua ne yɛante aseɛ ne yɛamfa mmɔbra yɛyɛ a ɛnyɛ yie saa nneɛma mmienu na de abɛpia ha na saa nneɛma mmienu nso na meka kyerɛ Ghanafoɔ educational system let's not play with this moma ɛmfa educational system nyɛ politics it has nothing to do with politics sɛdeɛ ɛbɛyɛ a yɛn nwomasua bɛtumi akɔnkan na nkanka private institutions na aban nankasa ama na ba universities no mpɛm bebree private institutions no hunu amane paa but nkurɔfoɔ ɛkɔ school hɔ no ɔmo yɛ Ghanaians enti ɛbɛsra aban sɛ ɔnti n'ani nhwɛ private institutions no nkɔdaa no sɛ loans no yɛde ma yɛma ɔmo bi na private institutions no nso infrastructure ne nneɛma yɛhia ɛbɛtumi de ayɛ adwuma no because yɛboa ɛnyɛ sika pɛ yɛne yɛwɔ hɔ no biara ɛnyɛ sika pɛ nti ne yɛwɔ sɛdeɛ ɛbɛyɛ bɛsoma ɔman no gyimi sɛ ɛyɛ de saa ɛbɛyɛ nhyira ma ɛyɛ nyinaa payɛ ma wade tɔkye ɛso so mema mo saa